Lumba yere ketewa no a wagyaa no no. Ketewa no a na ɔte Lumba ho no a wagyaa no. Okay, okay, ɔno yɛ Odobroni. Mo a mosɔre tia no, mo a mo ne no twe manso, mɛsrɛ sɛ monyɛ ahwɛyie. Aware ankasa as a body, obiara wɔ ne soul mate. Asɔfoɔ a wɔkasa bebree tia ketewa no, sɛ nka wɔyɛ adiyifoɔ, wɔkuta prophetic ministry a, nka wɔbɛbɔ yere ketewa no aba so. Ne yere ketewa no, ɔno ɔyɛ Daddy Lumba ne soul mate. Daddy Lumba yere ketewa no, mo de, mo a modi n'atɛm nyinaa, hwɛ, mo, mo deɛ, twerɛ ma ho one year after sɛ yɛsie Daddy Lumba awie, one year, mo de mo wɔ hɔ a, to bo na hwɛ w'abrabɔ no deɛ wei ɛbɛkɔ. Wɔn mmienu nyinaa yɛ yerenom. Yere panin no nte aseɛ sɛ ɔno no ɔwɔ akwantuo mu. Papa no nso aduru baabi a na ohia obi na watena no. N'ankasa mansion a ɔtwe ne yere no ankasa no, wɔn sɛ ɔkɔgye insurance bi, ɛno nti na ɔtwe sɛ mansion. Na Kwasi Broni no onim kuna. Bɔ Nyame mpaeɛ sɛ nka agyapadeɛ no nyinaa nkɔ ɔdɔ Broni hɔ. Ei odifo. Abayewa no wayɛ bi. Moannya biribi a ɛma mo ase a ma mo mmɔ no korɔno. Bɛrima a wawo asie, ɛtwe wo yɛ adiesan. Bɛrima biara a wawo asie no, mebɔ mpae sɛ Nyankopɔn ɔntwe w'aso. Abusua, saa berɛ deɛ wɔ media no so a, wahu sɛ adwenkyerɛ no akɔ akɔyɛ bebree wɔ media no so. Obiara ɛrekyerɛ n'adwene, ne nyinaa ɛde fa yɛ legend baako yi a wadane ato Daddy Lumba ho, to the extent sɛ adwenkyerɛ no akɔ akɔfa billboard akɛseɛ mmienu ɛde aba mmɔnten so a date no still a no da so gyina mmienu a saa bere yi Ghanafoɔ a ɛrekɔ ayie no bi ɛnhu sɛ wɔn rekɔ no nnawɔtwe yɛ ɛbɛ yi, Memenda yi dɛ a ɛbɛ yi ne nnawɔtwe anaasɛ March no ɛna wɔn retwɛn na wɔn akɔ ayie no. Ɛnɛ me nsa ka Prophet Adonai ɛwɔ me nkyɛn wɔ ha, yɛba abɛdi nkɔmmɔ. Ɛyɛ Too Much GH. Mɛsrɛ sɛ wobɛmia subscribe button no so ɛde akyɛ me. Ɛyɛ a na wakae sɛ wode bell no bɛka ho, saa no upload no tom pɛ, wo ne first person a wo nsa bɛdi kan ka. Me nsa wobrɛ no ka me ho ne mmɔ odiyifoɔ akɔ aba na afei yɛnni nkɔmmɔ. Odiyifoɔ, mo akɔ aba. Yɛ na. Papa, biribi abɔkɔ. Ɔbɔ ade Nyankopɔn adom, biribi abɔkɔ. Odiyifoɔ, fii sɛ Daddy Lumba tɔɔ fam, me ne wo didi nkɔmmɔ de afa ho a, na fii sɛ judgement no baeɛ no na me ne wo nhyɛ da nhyia ni nkɔmmɔ yɛ. Enti yɛmfa mfiri abere a judgement no aba sɛ sese deɛ mmaa no mmienu nyinaa no wɔn yɛ yerenom, nti ɛnneɛ sɛ yɛ kunayɛ na wɔn pɛ deɛ a, ɛnneɛ wɔn mmienu nyinaa wɔ kwan sɛ wɔn kɔ na wɔn kɔ yɛ kuna no. Judgement yi baeɛ, odiyifoɔ, wohu ne sɛn? Oh. Edi kan, mekyia ahwɛfoɔ a wɔhwɛɛ saa mmerɛ yi. Me mpaebɔ no sɛ ɔbɔ ade Nyankopɔn nyɛ obi bi akoma so abisadeɛ ma no. Na nhyɛ ne din animuonyam. Ɛyɛ asɛm na esi na afanu mmienu nte wɔn ho ase. Na ɔbaako hu ne sɛ mede kɔ ha a, ɛbɛboa ama m'asɛm no manya obi aka bi ama me. Ɛna wɔn atu anammɔn. Wɔn de akɔ baabi a ɛwɔ sɛ wɔn de kɔ. Wɔkɔɛ nso no, atemmuo no aba. Akyerɛ anammɔntu a ɛsɛ wɔtu. Nti megye di sɛ ɛyɛ asɛm papa. Sɛ asɛm papa. Sɛ wɔn mmienu nyinaa no bɛyɛ kuna no. Maame Akosua sɛ wase wɔn te ne ho ase na lɔyafoɔ so mbɛsan kɔ appeal. Wɔ oh, yɛwɔ kurom ya, wɔnkɔ. Maame ntu wɔn fo. Ɔyɛ a na obi fi asɛm deɛ, ayɛ a na Prophet Ado na meka, ɛyɛ na mepɛ sɛ meka. Lumba yere ketewa na wagyaa no. Odobroni. Lumba ne yere ketewa na wagyaa no. Nea wawu agya ne hɔ yi. Ketewa no na ɔte Lumba ho na wagyaa no. Okay, ɔno yɛ Odobroni. Mo a mosɔre tia no, mo a mo ne no twe manso, mɛsrɛ sɛ monyɛ ahwɛyie. Odifo, biribi wɔ hɔ. Wɔn yɛ ahwɛyie. Biribi wɔ akyire. Nea mɛka no no. Odifo, ne obi bɛbisa sɛ ɛdeɛn ne saa ahwɛyie kakraka yi a wode to hɔ yi? Nea ɛwɔ mu ni. Lumba aware wɔ ha, wabɛware wɔ ha. Because kakra mi tie no, ebusua panyin ne se. Lumba yɛ ne yere ketewa no ho adeɛ. Nti ɔnyɛ mpena. Sɛnea amanfoɔ ka. Nti kyerɛ sɛ waware no. Pictures ne adeɛ aba abɔnten sɛ waware no. Video bi koraa a epie abɔnten sɛ Lumba ɔsan so ware buroni bi a ɔne ne sensan papers ne adeɛ wɔ Germany hɔ. Nti na ɛyɛ sɛ ɛhɔ no so ɔwɔ, nti buroni no so mfa ne papers mmra na no so mbɛ demand kura. Adeɛ bi wɔ na woyɛ a, woanyɛ a, wobɛfii sɛ woyɛ ɛma obi ehu sɛ w'asɛm yɛ de, but in a way no na woyɛ adeɛ a ɛbɛgu nipa nankasa na wafiri mu no a wo sɛ wopere ama no, na wogu n'anim ase wɔ kwan bi so a wonnim sɛ wogu n'anim ase. Nti no Wɔn nni aboterɛ. Odifoɔ, yɛnhwɛ. Saa berɛ yi, akɔ akɔyɛ mmaa mmienu na yɛreka wɔn ho asɛm yi. Baako yɛ yere panin. Eh, yɛnhwɛ Maame Akosua Asɛwa. Daddy Lumba nnwom bebrebe a ɔbɔeɛ nyinaa, Maame Akosua Asɛwa din wom. Eh, wɔkyerɛ koraa sɛ berɛ a ɔkɔduruu eh, Germany kɔkaa hɔ, ɛnyɛ maame yi a, anka bi a na wɔnni baabi te. Ka bi koraa na Ghanafoɔ koraa ante ne nka. Maame yi na na ɛma no gyina ne adeɛ nyinaa. Enti sɛ saa berɛ yi, Daddy Lumba adane atɔ a, na maame no repere, asɛ abusua no pɛ sɛ wɔyi ne mu, nti sɛ wɔrepere ne right a, ɛnyɛ ɛno ano no. Abusua yi, wɔn nyi ne mu o. Wahu sɛ nea According ɛmaa to maame no abusua. kɔɔ court no, wɔse nea ɛdi kan, date a wɔde baa abɔnten no, obiara anka ankyerɛ no, wɔte no wɔ social media so. Afei nea ɛtɔ so, abusuapanin no sɛ sɛ kunayɛ no koraa anaasɛ paper no koraa no, ne din bɛba poster no so a, na kyerɛ sɛ wɔn a consider no. So in a way no, abusua no pɛ sɛ wɔyi ne din firi. Oh, sɛ wohu sɛ social media nsɛm a ayɛ a ebinom ka no, ayɛ a mo nsɛmtwerɛfoɔ no motie a na moato mo bo. Because the last last week or something, wɔn yɛ program bi wɔ the other station. Wɔn tena so ama ade koraa kye. Abusuapanin no kyerɛkyerɛ ne nsɛm mu sɛ asɛm no bae no, ɔkaa kyerɛ sɛ wɔn mmienu nyɛ nkɔ na wɔn nkɔyɛ kuna. Nti dada mi sɛ abusuapanin no wɔayi obi amfiri hɔ. Sɛdeɛ abusuapanin no kaa kyerɛ wɔn wɔ ahemfo wɔn kɔhyia wɔn anim no, saa na kɔɔto so aka. Nti nea ebinom ka sɛ abusuapanin si ne din bɛba pepa so no nyinaa ɛnyɛ nokorɛ. Abusuapanin sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ba wonim sɛ Ghana obi asɛm ba a, na obi afa akungua, ɔno na ɔkyerɛkyerɛ mu kyerɛ nea asɛm no ɛwɔ sɛ ɛkɔ. Nti na akɔfa dede bebree aba yi. Odiyifoɔ, wohwɛ mpanimfoɔ sɛ asɛm a ɛnni adanseɛ no, yɛtwa asɛm no ara bi na yɛde ayɛ adanseɛ. Daddy Lumba ne nnwom bebrebe a ɔbɔɔ yie. Ɛɛ me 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 mmom deɛ mentee ne nnwom bi a ɔbɔɔ Ɔdɔ Buroni din wom deɛ, but ne nnwom bebree a mate no, Maame Akosua Asɛwaa din wom. Recently ɔbɛ ɔdii ne birthday yi koraa, ɔbɔɔ maame no din sɛ Ghanafoɔ no anase mma no, ne yere Akosua Asɛwaa. Lumba ne nnwom bebree wonte ɛɛ ne yere ketewa no Mente din wom. Ɔdɔ Buroni wom. To wo bo ara na twɛn Awurade. Mma wo werɛ nho. Sɛ ɛbɛka da koro mpo ma woakɔ a, yɛbɛsoa wo ahenkyɛ ansa na woakɔ. Priscilla, eh? Priscilla, Ofori Ataa, ɛyɛ hwan nua? Oh, okay. Nti saa nnwom no na Ɔdɔ Buroni din wɔ. Me Ɔdɔ Buroni no. Ɔde Priscilla. Menyɛ, menyɛ, menyɛ. Sisi a wɔsi mo wɔ two fashion, baako yɛ dɛ. Team side chick, team legal wife. Side Lumba, side chick bi anim. Team Ɔdɔ Buroni, team Maame Akosua Asɛwa. Good. Wɔn mmienu nyinaa yɛ yerenom. Videos ahodoɔ a Lumba bɛtena Ghana, programs a ɔkɔ, ɔtu kwan, ɔkɔhyia former president, current president, ne nyinaa ne yere ketewa na ɔne ne nam. Videos bebree circulate wɔ social media. Abayewa no wamfa no ansie o. Baabi a videos ahodoɔ a programs a ɔkɔ, abayewa na ɔkuta ne nsuo, ɔkuta ne hanky. Ɛno nso moahu. Ne yere panin no nte aseɛ sɛ ɔno na ɔwɔ akwantuo mu. Papa no nso ɛduu baabi a na ɔhia obi na watena no. Time a David bɔ akɔkoraa a ɛduu baabi a ɔgye ne ho angye no, ne cabinet, ne mpanimfoɔ no kɔfaa virgin de brɛ no sɛ ɔne no ntena na wɔnhwɛ sɛ sɛ wantumi a ne virgin no annante a anaa anyɛ biribi a na ɔhu sɛ papa no ɔyɛ dɛn ɔrekɔ ampa. Nti ɛdu baabi a wohia obi na wabɛn wo na wasusɔ wo mu. Odifoɔ, awareɛ yɛ partnership, nipa mmienu adwuma na yɛyɛ. Wo kasa na wo se aberɛ a Daddy Lumba wɔ ha na ne yere Akosua Asɛwa no wɔ akwantuom. Na ɔwɔ akwantuom because ɛhɔ na na wɔn te. Ɛna wɔ bi maa so asɛm no ɛnte sɛ ɔman Ghana mu ha yɛn nsɛm sɛnea ɛte yi. Ɛhɔ school wo mfa akwadaa mfiri hɔ mmra ne adeɛ, adwuma, wo delay ɛbɛyi adwuma no koraa wo nkɔ na afiri wo nsa. Nti me kunu ne wo, Wonim sɛnea aburokyire abrabɔ teɛ. Sɛ wo nso woante m'ase ama yɛn nyinaa yɛantena hɔ anhwɛ nkwadaa na sɛ wo nso wobɛba ha na sɛ me nso metenaa hɔ na mehwɛɛ nkwadaa no a, bɔne bɛn na ɔno ɔyɛeɛ? Mɛma me ne team legal wife no anya problem. Momma yɛnka nokorɛ nkyerɛ yɛn ho for once. Daddy Lumba te akwantuo mu, ɔyare. Ɔhu ne sɛ ɔba fie na ɔbɛyɛ abibiduro nkakra nkakra a, ɛno no bɛboa no asen aborɔfo nnuro. Anaa ɛnyɛ saa na asɛm no te? Saa na asɛm no te. Ɛno nti na ɔpere sɛ ɔbɛba fie. Ɔman yi mu, sukuu wɔ ha. Ɔman yi mu, ɔbae sɛ ɔbae a bɛyɛ 17 years a, ɔhyiaa ne yere ketewa yi a ɔne no anante a, nti Daddy Lumba wannidi. Daddy Lumba ne yere ketewa sɛ ɔwɔ sɛ ɔne no awo, yɛpae ntafo mu, ɔne no awo six. Nti mmɔfra no wɔn nnidi, wɔn nhyɛ ntare, wɔn nte dan mu, wɔn nna. Momma yɛnka nokorɛ nkyerɛ yɛn ho sɛ abrabɔ wɔn aware ankasa as a body, obiara wɔ ne soulmate. Asɔfoɔ a wɔn kasa bebree tia ketewa no, sɛ nka wɔn yɛ adiifoɔ, wɔn kuta prophetic ministry a, nka wɔn bɛbɔ yere ketewa n'aba so. Ɛwɔ kwan bɛn so? Ɔno na ɔyɛ Sɛ ɛyere abɔfra ketewa. Ne yere ketewa no, ɔno na ɔyɛ Daddy Lumba ne soulmate. Sɛ waba na baabi koraa na wokɔhu wo soulmate no, wokɔɛ na obi wɔ hɔ, woamisa sɛ nipa yi a ɔwɔ hɔ yi, yɛne n'agyae deda, obi a wokyerɛ sɛ wɔyare na wɔba bɛyɛ bibi. Ebusua, watumi awo me nsia. ha wo mpo na Odiifo, obi a ɔyare wokasa ɔsɛ wɔn bebree. ɔyɛ dɛ wo nsia. Me mma wo nkasa bebree. Ebusuapanin ne se Daddy Lumba yere panin twerɛ letter for divorce na ɔde hyɛ mi sɛ in 10 days time, sɛ Daddy Lumba wansan a, na wagye atum sɛ aware ne gu. Ɛno so ɛno de mo nka ho asɛm. Odiifo sɛ Yɛama yi wansan. Ɔman no nkɔ n'anim a, na ndɛ nipa aba brɛ no nokorɛ ka ne wiase. Yɛn nso na yɛgye yɛn mu di sɛ yɛsom Nyame. Letter na ɔbaa no twerɛ brɛ Daddy Lumba de, mehu sɛ obiara ka ho asɛm. Ɔsɛ ɔsan ni o, wansan ni o, in 10 days time Daddy Lumba accept sɛ aware ne gu. Ɛno so nte. Yɛmfa yɛn ho nhyɛ Maame Akosua sɛ wɔahyɛ osum na yɛnhwɛ adeɛ. Ɔne ne kunu na te. Sɛnea woka sɛ bɛrima yi aba abɛtena Ghana ha yi a, ohia bibiduro, ohia obi ama no abɛn no, ɔno nso yɛ ɔbaa. Wɔte awom wɔ obi ma nso. Ɛna ne wamba Ne kunu ɔne ne agya kunu ne hɔ amba. Abɛtena Ghana ha. Nti wɔn nso ohia obi wɔ hɔ. Wɔn nso one single parent, ɔno nso atena hɔ ahwɛ yɛkɔ a yɛbɛ, yɛkɔ yɛbɛ sɛ Daddy Lumba koraa deɛ, ɛnyɛ Odo Broni de n'abata ne ho. Bɛsi nnɛ, yɛnya bɛrima bi afa ne mbata maame no ho kyerɛ sɛ na maame no nkɔ ɛte hɔ na ɔno nkɔ na ɛbrɛ hwɛ nkwalaa no. But wo deɛ, wɔwɔ ha ɛwɔ sɛ ho yare sɛ ngye w'ani ka ho. Mepakyɛ o, Daddy Lumba sɛ ɔkra ne sɛ wɔmmra fie because of the condition nti. Nti ɔbaa no sese ɔno nso hwɛ ɛhɔ abrabɔ no a, ɔpɛ sɛ ɔne nkwalaa no tena hɔ. Anaa yɛ saa? Anaa Daddy Lumba wa wa sɛ wan ɛni mo nsɛm a mo ka wɔ social media so bi beebi a no Daddy Lumba ka kyerɛ ne sɛ mekɔ Ghana akɔwale nti mɛmma. Ɔkaa sɛ wɔn mmra na ne yere panin namba. Anaa yɛ saa? Anaa yɛ saa na asɛm no te? Ɔba no wɔkɔ, but wɔamɛtena. Nti ɔba no ɔkɔ no, ɔnte sɛ Daddy Lumba ne obi awo da. 17 years wante da. Okay. Sɛ bia saa berɛ no yɛsɛ Moma monka no kuro na mokɔ asɔre o, monsom Odifoɔ Nyame. Wɔteeɛ. Ɛhɛn, But na ɔyɛ ebi a dɛn fa ho? Ne kunu no ɛwɔ sɛ wahwɛ a, wɔn sɛ Ghana ha no, sɛ yɛreti obi, yɛpagya obi de ne duru baabi a n'asɛm ba a, yɛ na ne kana akɔ akɔyɛ kana. Daddy Lumba nye ne wu akyi a, nka menyɛ sure sɛ saa nsɛm yi bɛpie. Yɛwɔ ha deɛ, bɛkaa sɛ Great Tampon bɛkaa sɛ Daddy Lumba abu n'afa so. Ɔpagya asɛm no bae, obiara nso so obiara mfi no yɛma asɛm no yɛ foolish case. Yɛanka nti Ghanafoɔ kyerɛ sɛ Daddy Lumba nankasa no wɔte ase na wopagya n'asɛm ba a, n'adɔfoɔ nankasa ne fans ne ma wo nka. Ɛno nti na ɛne ne yɛte ho yi. Nti ɛnɛ so mo woka Nti ebia na ne yere ne kan wɔamfi no. Mpanyinfoɔ, hwɛ ɔman a yɛtim, ebusua a yɛbɔ, asɔre a yɛkɔ, ndwuma a yɛyɛ, ɛyɛ den a yɛwɔ mpanyinfoɔ ɛwɔ yɛn nim. Sɛ wofii sɛ wo ne wo kunu te, wo kunu abɛtena ha, ɔtwe mpena wɔ akyi, ɔbɔ ndwo so, wode wakɔto abusua nim. But according to abusua sɛ ne yere no twerɛ letter demand agyapadeɛ bi sɛ Lumba mfa ma no, na in 10 days time sɛ ɔsan yɛ wansan aware no gu. But ndɛ owu yɛ a, wabɛgyina mu sɛ wo na woyɛ legal wa wasan wɔ paper so. Odifoɔ, mpanimfoɔ sɛ Maame, nkyerɛ wɔ adeɛ bi o. Asɔfo no ntumi nka nokorɛ nkyerɛ members ne sɛ wo ne bɛrima teɛ wo sɛ wotie ɛ. Asɔfo no bi wɔde wɔn mene mu wɔ dan ba, opie na ɔbɛgyina pulpit a ɔpreach a, ɔsee sɛ ɛyi na wareɛ na ɛyɛ papa wɔ wiase. Asɔfo no bebree wo paa ma wɔmfa Bible foforɔ mbra na wɔmbie mu yie sɛ woyɛ sɔfo no ayere tete aware bi. Ɛne korɛ wɔ Bible ba yɛ atwom nti na asɔfo no bi ahyɛ da adane no na hwɛ deɛ ɛbɛsi. Kɔ ɔmbɛware paa. Paul asɛm a ɔka na asɔfo no de akyekyere wɔn nko ara na wɔwu. Na sɛ nka yɛsi yɛ nana na Abraham a, nka Abraham nyɛ Sarah nko ara na ɔware no, ɔyɛ Ketura ho adeɛ ba. Ɛno deɛ wɔn mmɔ so. Ketura wɔ five. Abraham mpenafo mma wɔn dɔɔso koraa sɛ nyɛ Ismael ne Isaac na Abraham wɔyɛ, but yɛ paint adeɛ no gyina faakoro. Wokeka yɛ dɔmene. Nti sɛ Daddy Lumba sɛ nka time a ɔbaa Ghana, ne yere panin nso te Germany. Nti nka baa na nka ɔtum tena ase abɛnya 61 years no. Nipa no awu. Abusua sɛ mo mmienu mo nkɔyɛ kuna. Kunayɛ yɛ sɛ maame kyerɛ wo sunsum fam fa kunayɛ ho. Wo a wobɛn nipa no, eh, sɛ wodwira wo ho a, nipa no ho sasa ndi w'akyi. Nti abɔfra ketewa no a ɔno ne papa no te na papa no awu atɔ no so no, ma ɔne mmom nyɛ kuna na nipa no ho sasa ndi n'akyi. Na wa watena akwantu mu 17 years bɛyɛ kuna. Abere a wankasa watwerɛ letter aba sɛ wo ne nipa no agyae. According to social media fo mfimfini mu fo yi, wɔsɛ wokɔ Germany a, there was no paper ɛkyerɛ sɛ maame no ɔware no mu a wɔsɛ wɔn mu wɔ biribi a ɛkyerɛ sɛ ɔsan kɛkɛ ba nyɛ aware wɔ Germany mmere mu. Wɔn na wɔkeka wɔn asɛm wɔ social media. Na oburoni no, mohwehwɛ oburoni no mom sɛ ɔmmra na ɔno nso mbɛtoro kuna ho. Odifo, about letter yi a woka sɛ maame no twerɛ baeɛ sɛ wagya awareɛ no, yɛse aboa no ɔde ahometeɛ na ɛka. Nti waka Ebi a wie. wɔhwɛ sɛ ne kunu no ɛyɛ no na na ayɛ ahometeɛ so na ɔde yɛ, but na wɔ mini divorce ne sa, because na wɔ mini divorce ne paa na ne kunu no ansan a, anka ɔbɛsan take the next step, but ɔtwerɛ baa saa na ne kunu no ansan no, wan take step biara. According to letter no, asɛm a ɛwɔ mu ne sɛ ɔsan yɛ o, in 10 days time, ɔsan yɛ o, wansan yɛ o, wagya aware. Afei Ɛne yɛhwɛ deɛ de ne abrabɔ no so bɔɔɛ. Obiara nka ho asɛm, wɔn na mente aseɛ. Ɛde nti na team legalfo no, letter no asɛm dɛ monka na motete obi ba abaayewa a watena papa yi ho ah 17 years ne asɔfo no bi abɛgyina mu kɛnsɛm yi ni sɛ wɔn ka asɔfo yi bi nso so wɔyɛ nom apam o, wɔde ahomte abɛware. Woso abɛware ayɛ ɔbaa ho adeɛ, abɔfra yi nso a ne papa ti so, papa yi nso ayɛ ne ho adeɛ ba ɔwofra ne sɛ ɔyɛ Jezebel. Nyame bɛtua wo ka. Bible sɛ wohu ntokɔ ako a ɔnkɔ bi ma. Daddy Lumba yere ketewa no, mo de mo a modi n'atam nyinaa hɛ, mo deɛ twerɛ ma ho one year after sɛ yɛsie Daddy Lumba wie, one year mo de mo wɔ hɔ a to bo na hwɛ wɔ abrabɔ no deɛ wei ɛbɛkɔ. Mo deɛ mo nim hɔ. Duabɔ bi da ne so ana? Anaa Duabɔ ɔno na nda so. Release nsɛm bi agu wie mu akoma obi a ɔbɛka n'asɛm. Me se ɛte sɛ yɛ adiifoɔ yɛ ɛba social media sɛ meyɛ me program na wabɛdidi m'atɛm sɛ mema nkasa a me ho yɛ hu, me tirim yɛ den ɛsɛ nea ɔyi wa no. Nea wankasa no ɔbɛhaw nea ɔkasa ne sɛ wɔyi wa no. Nti universe no ɛba sɛ mu di asɛm koraa, wotum gye sɛ mekae na ɔka bi kyerɛ me sɛ ayɛ at times obi ni bi obi nya asɛm a ɔyɛ meka kyerɛ sɛ ɔso ka sɛ kyerɛ me ba nea wanka bi ankyerɛ wo ne. Okay. Ne kosakosa nyinaa wɔ ne tirim. Odifo, ebi nso de soboɔ ɛrebɔ Daddy Lumba sɛ nea ɛretwa gu yi, sɛnea n'akyi ayɛ hooha yi nyinaa no ɛfiri Ɛyɛ hɔ ɔno no. a. Ɛfiri sɛ nea ɛdi kan no, wonya akonnwa no sɛ wobɛsign divorce letter no, na wo sign divorce letter no a, wonim sɛ nka agyapadeɛ o, sɛnea ne yere no sɛ aboa no ne nneɛma a ɔne ne yere no anya no, anka wɔbɛkyɛ mu tu de fa ama ne yere no. Wɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ ɛno nti no ɛna wankɔmete ne ho a wansign. Onya akonnwa no sɛ nka ɔdɔ buroni properly no, nka ɔbɛyɛ ne ho adeɛ yie, ɛno nso wanyɛ. Wɔyɛ ne ho adeɛ wɔ abusuafoɔ anim. Ah, ɛna nti picture ɛyi mo nso team legalfo mo ani yɛ den o. Odifoɔ, nyɛ team legal, ɔho sɛ Ghana ha no, sɛ woyɛ efie awareɛ na wankɔ ankɔ sign wɔ court a, wowɔ at liberty sɛ wobɛtumi asan aware bi aka ho. The fact sɛ wobɛyɛ efie awareɛ na asan bɛkɔ sign wɔ court no, woatwa mu sɛ wobɛtumi asan aware bi aka ho. Nti wo ne wo yere panin no moasensan wɔ court, woangyae saa awareɛ no ɛwɔ Germany, woangyae saa awareɛ no ɛna asan bɛfa akɔsɛ ɛ odɔ buroni san de no to Mo wo nkɔ so. Germany nkɔ ekuna. O, saa mom sɛ wɔanwu wɔ Germany, Wone wɔwu wɔ Ghana. Wonim adeɛ a yɛfrɛ no aware? Sɛ ɛba Nyame mu a, awareɛ yɛ ɔbaa ne papa 100 ne babaa de nama wo bɛrima no na ɛyɛ aware. Kɔɔto asɛm deɛ, yɛ aborɔfoɔ mmerɛ o. Wedding deɛ, yɛ aborɔfoɔ mmerɛ o. Wedding sɛ wotie wo ne wo cameraman mo mmienu pɛ, motumi adi sɛ ade sɛ mmɔware, mo nhia mo maame, nhia mo papa, motumi akɔ court anaa ama ɛwɔ yɛ yɛ pɛ sɛ yɛware ɔsɛ monkɔfa witness ama nti mo ayɛnkofoɔ tu bɛdi mo akyi, monkɔ akɔsensan mo aware, wo papa bɛte ana waware ɛna aban agye atom. Ba wopɛ nea Nyame nhyira wɔ mu a, ɛna efie aware. But yɛ nokorɛ ka bi ɛmba nti na sɛ yi kɔ. Ayɛ sɛ wei no koraa sɛ wokyerɛ mu pɛ neɛ wokan deɛ a, ayɛ sɛ Ɔdɔ Buroni deɛ ne nhyira wɔ mu kyɛn Maame Akosua Serwaa deɛ no anaa? Odifoɔ sɛ wo wo kyerɛ mu na mede bisa asɛm sɛ neɛ yɛkeka kɔ yi Mese deɛ. awareɛ sɛ maame no so ɔnso yɛ yɛware no wɔ fie ɛna wɔn kɔtoa so wɔ akwantu mu ɛne yɛ nkrataasɛm nti wɔde kɔtoa so ɛna wei nso yɛaware no wɔ fie nti Daddy Lumba ankasa no na wohwɛ a ɔyɛ obi a n'ani gye aware dodoɔ ho ɛna Germany deɛ no ɛyɛ nkrataasɛm nti na ɔsaeɛ. Sɛ ɛnyɛ nkrataasɛm a, anka mennye nni sɛ ɔbɛsan. Nti Sɛ. adɛn na ɔnyaa akwanya no wangyae wɔ baa no? Ɛno Ɔbaa na no na ara de ebinom lɛtɛ nte no baeɛ. ase. Ɛna wansan, kyerɛ sɛ Ɔse wapɛ ne yere. ɔbaa no lɛtɛ no, ɔde biribi hyɛɛ mu sɛ ɔsan o wansan o, in 10 days time awareɛ no agu. Simple. Ah, nti sɛ sɛ pɛɛ no nti no, Nti wo maame, according to wo deɛ maame awareɛ no no. ankasa mansion a ɔtwe ne yere no ankasa no, wɔn sɛ ɔkɔgye insurance bi, ɛno nti na ɔtwe sɛ mansion. Na Kwasi Broni no onim kuna. Odiyifoɔ, sɛ wɔnim kunu a koraa wohu sɛ wiase no obi obi brɛ Wei sɛ koraa obi sɛ frɛ nka deɛ nka obi dede ntumi nkɔfa nni mpakyɛw saa. sɛ maame no ambɛyɛ dede wei ɛna ɔyɛ din ɔyɛ ne kunu awie ɔde ne papers kɔɔyɛ a ne kunu awu wabɛgye ne as claims akɔ buroni bie na ɔba bɛbi sɛ yɛbɛhwɛ sɛ okunu wale ahe ne ade according to sɛ if sɛ the law is working there paper no so nneɛma nhyehyɛeɛ ɛwɔ so na ɛsɛ aborɔfo no hwɛ na wɔn de yɛ adwuma ɛyɛ no ano Wahu sɛ nti waka kuna sɛ the law is working kyenkyeneɛ there. Meba. Okay. Kuna kyinkyini yɛ a mo pere kuna no ɛno no na wɔbɛhwɛ ho de saa insurance ko no ama wo anaasɛ will a Daddy Lumba ayɛ no moabie so ahu na mebɔ Nyame mpaeɛ sɛ nka agyapadeɛ no nyinaa nkɔ ɔdɔ buroni hɔ. Ei odifoɔ. Ah. Ɛnna wei deɛ mpaeɛ mu ɔhye paa. Ah. Abusua na wei na akɔ akɔyɛ mpaeɛ a ano ɛrehye yie paa saa berɛ yi deɛ eh, Prophet Adonai na wɔresrɛ saa mpaeɛ no de ama Odo Broni. Odifoɔ yi hwɛ adeɛ eh, sɛ yɛ mpo ɛyɛ insurance na yɛ maame Akosua sɛ wɔkɔ akɔgye a, woahu sɛ aborɔfo no sɛ obi koraa mpo ware wɔ Ghana ha na ɔde ne mma akɔ sɛ me mma nie mede wɔn retu kwan. Akwadaa bi wɔ hɔ ɔgyina hɔnom a wonhia DNA na waka sɛ wei nipa nie but ɔse still kɔyɛ DNA na fa no bra na yɛnhwɛ sɛ ampa wo ba a ɛno kɔ akɔfa nsɛm bebree de ba. Enti ebia wammɛpere saa right yi ɛnnɛ na legally no yɛnhu court no annye no antom wɔ Ghana ha sɛ ɔno nko ara na ɛyɛ yere na yɛakɔ akɔyɛ ayie yi yɛbɛhu sɛ ɔne ɔdɔ buroni mmienu na ɛte hɔ na wɔyɛ ayie no ɛbɛwie akyire afei no ɔrekɔ akɔgye insurance korɔ no a, Odobroni nso tenaa ase kɔyɛɛ kunu a, ɔno nso de ne mma bɛkɔ. Ɔde bɛkɔ. Ɔno nso de papers Odobroni bɛkɔ. wasan paper wɔ Sɛ ɔno Germany. nso ne kunu no no. Wasan paper wɔ Germany. Ɔne no wɔ mma. Wasan paper wɔ Germany. Dabi. But ɔne no wɔ mma. Ne mma no. Mo ka hwɛ. Daddy Lumba yɛ Nyamesom German citizen. nyamesom nyaatwomawuram dodo. Odo Okay. Odobroni aka sɛ ɔkɔpere Germany insurance. Eh? Ɔmmɛkae. Oh, moma But moma nkwadaa. abaayewa no wayɛ bi. Abaayewa no wayɛ bi. Moannya biribi a mommɔ ase a moammobɔ no korɔno. Nokorɛ yɛ nokorɛ. Ɛnyɛ wɔ ha anaa wɔ ha. Nokorɛ yɛ nokorɛ. Nokorɛ yɛ baako pɛ. Sɛ wo sɛ wopɛ sɛ wohu Nyame animuonyam ne Nyame tumi ne Nyame kɛseyɛ na woamfa nokorɛ annante a, woboa. Wohyehyɛ ɛbɛdwiri. Abaayewa no, ɔ, na mo, hwɛ, abaayewa no, mese mo a mo ne no twe manso no, modi mo dɔ korokoro. Odiyifo bi rekyerɛ sɛ abaayewa yi wɔkɔɔ yi ɛɛ wɔsɛ ne deɛ ɛsɛ ɛna dadaada de lumba yare ɛna ɔno nko ara na ɛkɔ brɛ yɛ ɛna Abaayewa na wɔhyɛɛ ɔbɛka no yɛ. ɛna nea amanfoɔ ka no no. Abaayewa no moatena no ka modi no atɛm moatena no kasa. Wɔkɔɔ yɛ na ka sika nni ho a saa na Ghanafoɔ kyerɛ sɛ ɔkɔɔ yɛ no ɔkɔtoo sika no yare Mo nti na mo ɔtena ase mo hwɛɛ yɛ. ankasa mo sɛ abaayewa yi koraa ne dressing nyɛ obi a ɔdi legend akyi. Ɛno koraa Hey. hwɛ. Na Ghanafoɔ boa. Ghanafoɔ mo mo deɛ mo. Obi na ɛkae sɛ panimu paa girlfriend na mehu no yi. Legend paa na ne yere ti. Ghanafoɔ kyerɛ sɛ Daddy Lumba no ankasa asɛ ɔno no wɔhyɛ da yɛ nipa bɔne ni nti ka ɛwuo wei Na koraa Lumba sɛ no ɔsan ankasa bie. ɔnam a moahu sɛ ɔdrɛse kyenkyene. Okay. Monhwɛ ne video sɛ wa simple na ɔkɔ ne eh me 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 mehwɛ me mo deɛ mo deɛ mo nunu mo ho na mo nsere why monyɛ monyɛ nea moyɛ moyere mo ho na nea ɛha me yɛ mmaayewa a wɔn wɔ mu. Nea ɛha me no, wonni wonnim baabi a abɛdu. A ebi wɔ hɔ a, ɛ asɛm to obi a n'asɛm ba na woka a, ɛyɛ na wɔhwɛ w'ano. Because hwɛ, karma yɛ real. Wonnim wiase no nea ɛte. Sɛ wonim nea wiase no te, na wonim the way a universe no si yɛ n'adeɛ a, nka obi ho asɛm ba a, nka woka bi a, nka abɛhwɛ w'ano. Sɛ abaayewa no kwan na ɛho yɛ dɛ ɛna wakɔtena ho na ɛbɔ a good. Ebi wɔ hɔ a wo a ndɛ wagye agyina mu a wo kootu kyerɛ wo no, nea wobɛkɔ akɔnya no na ɛho yɛ dɛ koraa sen nea abaayewa konyaeɛ no. Wo deɛ no de gyama yɛde bɔmbo koraa to a wonwae. Wofa mo ho sɛ fa. Nti obi enu ɔkyi fa w'asɛmpa kɔ do. Asɛm a nka abusuapanin no kaeɛ sɛ wɔn mmienu nkɔyɛ kuna no, nka ɛyɛ simple, nka ɛbɛma wɔn nneyɛɛ biara yɛ bɔkɔɔ. Obiara nkɔpagya asɛm bi mmaeɛ. Ebi wɔ na wo Germany na wo insurance ne adeɛ na wokɔ claim a, wo na wo din wɔ paper so. Germany fo mɛka sɛ yɛate sɛ wawale baako a nti kye sɛ ɔno so ba. Ɔno no Germany aban nim no, paper bi anim no wɔ Germany hɔ. Nti wo na wo wo nkrataa ne nhyehyɛeɛ a ɛwɔ wo no, wode bɛkɔ sɛ mo mmienu no na ɛwɔ sɛ kɔma mo. Sɛ wogye na wohu sɛ papa no ne abaayewa wei nso wɔ mma, papa no wɔ mma mpanimfoɔ bi wɔ ha, ɛwɔ sɛ yɛpɔne nkakra nkakra ma wɔn a, ade na wo na abɛkura wo. Odifo, yɛnhwɛ ne sei. Insurance no, yɛmfa ne sɛ ɛba sɛ maame Akosua Serwaa ɛkɔ claim insurance na insurance no yɛ Daddy Lumba ne insurance na ɔkɔ claim. Daddy Lumba ɛyɛ German citizen. Enti nea ebɛfiri ne mu aba biara no ɛyɛ German ni. Enti no nea ɔmo bɛkyɛ no ɛnkɔ mfa mma Akosua Serwaa ne ne mma pɛ. Daddy Lumba ba biara nso bɛnya bi. Ɛmfa ho ne Nti ɛhɔ naa nti na kyenkyen a na mokɔ kuna baakofoɔ yi. bɛgye six. Ɛno yɛ ntia. Ɛno ntia. Na maame yi bere a wabrɛ nyinaa Maame bɛyɛ fa kwa. akɔnya wei so ntu bɛrima fo. Bɛrima a wawo esie. Bɛrima a wawo esie. Ɛtwe wo yɛ edie san. Woyɛ bɛrima a sɛ owu a na wɔyera yɛ akokoro na bɔ ɔyera amane. Sɛ makɔtwa afa nkyɛn. Ma wo. Ɛba bam. Nti yɛnye no. Yɛ akokoro na bɔ ɔyera amane. Menim Pentecost ɛda bi. Ɛwɔ mo ha yi aba bi. Branch na ɛwɔ soro yi a. Na ɔyɛ secretary koraa wɔ asɔre. Ɔne ne yere wɔ mma nko ara. Na ɔpɛ bɛrima n'ani abere. Ɔhwɛ ɔbrɛ a ɔbɔ na ɔhwɛ mmaa no a wanyɛ a mmaa no kunu no ba abɛyɛ ade no rɔf. Nti ɔyɛ sɛ onya bɛrima a ɔde biribi abɛhyɛ ne nsa. Oyi fa wɔn na wawo bɛrima. Oyi fa wɔn na wawo bɛrima. Oyi fa wɔn na wawo bɛrima. So wɔbɛgyina abɔnten na wɔn kasa. Sɛ ɛnyɛ baako mpo na oyi fa ho. Ɔbɔ mmiɛnsa. Mmarima nso nko a. Mmarima so nko a. Odifo wahu ebi ɛno ɛnyɛ nipa bɔnesɛm no. Ɛnyɛ nipa bɔnesɛm. Bible from Genesis to Revelation, baabi a na akyi aware dodoɔ. Ba asɔfo no nka nokorɛ. Nokorɛ na meka kyerɛ wo. Sɛ wo base on Paul asɛm a ɔkaeɛ a, ɛne Paul ka nsɛm bebree nti mo yɛmfa ne nyinaa nyɛ adwuma. Paul ka nsɛm a emu yɛ duru. Paul condemn Moses mmara na nneɛma a wɔn kyerɛ Paul na ɔkɔtwa dwan ɛwɔ the Book of Acts ɛna ɛma wɔn kyerɛ no. Ɛne de sɔfo bi nkɔtu wɔn mpo na anka sɛ Paul na ɔkɔtwa dwan wɔ na ahodwira da. Ɛna ɛma Israelfo kasa adeɛ a ɔkasa tia na na wobɛyɛ yi. Saa na ndɛ kɔ so. Wei mfi Nyame, wei nyɛ Nyame akwan, wei yɛ bɔnsam akwan. Ghana akristofoɔ, wɔn na wɔne Nyame didi wie a wɔn bɛpirikyi. Wɔn na wɔtum hu sɛ ɔsɔfo wei deɛ ɔmfi Nyame. Asɔfo aba. Ɔbɛtena social media sɛ ɛnyɛ nea Paul kaeɛ a ɔno deɛ Nyame mma no nhumu biara na ɔnka. Nti sɛ ɔkɔɔtu Bible na ɔkɔɔtu Paul, na ɔba na wɔnkɔɔtu Paul, womfi Nyame. Ɛna Paul se, Paul baa na ɛnyɛ wo generation nti in your time a Nyame ɔde biribi ahyɛ wo nsa no, sɛnea Yesu kae sɛ wɔntwa nda nso a adiyifoɔ no ɛba no nyɛ bi nka no, ɛwɔ sɛ wo nso wonya revelation bi ka kyerɛ Nyame mma. Nti momma yɛnka nokorɛ once nkyerɛ yɛn ho yɛn ho. Asɛm biara nni hɔ a ɛsi wɔ asase so a yɛntumi nka asɛ gyidifoɔ. Wate ndɛ wobɛnya ɔsɔfoɔ ɔno ne te bi a ɔkɔɔ mu koraa a wɔsi odwane baeɛ na ɔno na ɔchampion. Nti ɛma sɛ wohwɛ yɛn nuanom Muslim the way wɔn yɛ sɛ Daddy Lumba yɛ Muslim ɛna n'awofoɔ nyinaa yɛ Muslims a nka sɛ animguase yɛnsi wɔ papa n'abrabɔ mu da. Wɔn na ɛyɛ wɔn amammerɛ ne wɔn amanneɛ ne wɔn According to Matthew chapter tie Matthew chapter 25 starting from verse 1, Jesus say ayeforo kunu a ɔbɛhyia 10 virgins, five nim nyansa, five nim nyansa. Na ayeforo kunu du hɔ no na five na anim nyansa na wɔn kɔ sɛ wɔn kɔpɛ ngo de egu wɔn kanea mu. Na ayeforo kunu du hɔ no ntumi ntwɛn no. Ɔfaa five no anim nyansa no de wɔn kɔɔeɛ. Ɔde wɔn kɔyɛ dɛ. Na woka obi sɛ na ɔde toto ɔsoro ahennie ho. Ɔsoro ahennie ne sɛ Yesu sɛ wiase na ɛnam no, gyama nnipa a ɛwɔ mu nyinaa yɛ 10, 5 nim nyansa, 5 nim nyansa, nti ɔde 5 pɛ na ɛbɛkɔ. Anaa amanaman a ɛwɔ wiase no, ebi nim nyansa. Yɛnka nokorɛ. Mebisa sɛ Abraham wɔ ahe, abɛka sɛ ɔwɔ Ishmael ne Isaac, which is never true. Never, never, never true. But yɛpenti wɔn ara de ahyɛ yɛn adwene mu. Nti yɛn nuanom Indiafoɔ yɛato wɔn agu. Yɛn nuanom Chinafoɔ yɛato wɔn agu. Adɛn nti a? Nyaatwom ɛwɔ nyamesom mu. Nti na ama ndɛ Nyame mbɛbrɛ. Nyaatwom no dɔɔso. Wɔn a bɛka nokorɛ no, hey! Ɔmfi Nyame, ɔyɛ false prophet. Ɔyɛ mfi Nyame association. Wɔn nko ara na wɔfi Nyame. Wɔn nso na wɔn lead nnipa to hell. Nti ndɛ wopɛ baabi adwamammɔ ɛgye hini a ɛfifi afu ambɛn a asɔre fie. Odiyifoɔ no no nyɛ ankorankorɛ no suban bi a Ankorankorɛ ɛnyɛ no na wɔn da saa su nneyɛɛ bɔne no adi na ɛno na ɛnyɛ nyamesom a Nti sɛ nya woyɛ diifoɔ na Nyame de adwuma ahyɛ wo nsa na wo members bɛtumi ada suban bɔne adi a, ɛnde na wo nkyerɛkyerɛ no aka kakra. Yɛnka nokorɛ nkyerɛ Nyame mma ama Nyame mma. Bible se, na mohu nokorɛ no a, nokorɛ no bɛma moade mo ho. Hey, wawa dodoɔ, wabɔ mo suo. Hey, hey, wonim ebinom aware a wɔn te ho. Ebinom wu. Asɔfo no bi wu. MPs wu. Ministers wu. Hwɛ bɛrima kɔ yɛ adwuma brabrabra ɔbɛdu fie ɛna wɔn ɛna afi ɔnam ɔnam ana afi adwene no eti no si so ba adwene no ɛda beebi ɛna eti no so da beebi. Ba ɔbaa ne coat ne ne tie. Praise the Lord. Hallelujah. Today God revealed to me. Ebi wɔ hɔ kaa sɛ breakfast kora wama no bi ba hɔ ɔntum bɛka. Me nyaatwom. Nyamesom mu nyaatwom. Ɛna mba nda ama nyamesom obiara tum bɔ wuram keka n'adwene kyerɛ Nyame akyiridifo ɛne Nyame asɔre. Odifo, yɛde yɛn nkɔmmɔ no rebesi. Nkɔmmɔ no deɛ na ayɛ hye paa, nanso ɛberɛ no nti gye sɛ yɛde yɛn nkɔmmɔ no esi. Na judge no, judgement no ba abɔnten, Ghanafoɔ akyerɛ wɔn adwene de afa ho. Saa berɛ ni ɛsan ɛtrend baako wɔ ho yɛ date a yɛde ba abɛyɛ yie ɛne asɛm a abusuapanin akɔka ɛde afa Maame Akosua Serwaa ne court a wɔde ɔno abusuapanin ne abusua no ɛkɔɔyɛ. Okay, judgement no aba. Wɔsɛ mo nyinaa moyɛ yerenom nti ɛnna ɛyɛ sɛ mo nyinaa mobɛyɛ kuna. Nti sɛ wopɛ sɛ woyɛ kuna, kuna no woyɛ de ama abusua. Abusua no nso na wakɔgu yɛn anim ase wɔ court no. Nti ɛnna nea ɛda no woamfa nto hɔ ɛfiri tɔ. Nti ɛnna ɛwɔ sɛ kyɛw pa bi su. Kyɛw pa no ansu deɛ a, Ghanafoɔ kyerɛ sɛ ɛnna na yɛ Maame Akosua Serwaa wɔntumi nyɛ kuna no anaa? Wɔantumi anyɛ kuna no a, nsunsuansoɔ bɛn na ɛwɔ hɔ? Na yɛnni kan hwɛ nnuro yi a ɛsisi m'anim ha yi a, ebiara nso Wei yɛ ahyɛnsodeɛ 4 in 1 herbal tea. Wei physical wonyɛ bi nom a ɛprotect wo brain no ɛne w'akoma ɛne wo liver. Ɛbɛboa so ma wonya kidney problem bia. Ɛna wei nso sɛ wowɔ obi a ɔwɔ diabetes, pressure ɛha no a, yare a mempɛ sɛ mɛte sɛ bi ekum nipa anaa ama yɛtwa nipa nan anaa ama nipa ɛne nti n'abrabɔ sɛbi wɔnyɛ ne yare yɛ diabetes ne pressure. Nti bɔfpani adaroma ɔde 4 in 1 herbal tea wei kyerɛ ahaban deɛ ɛkeka bɔ yɛde kɔ Food and Drug Board na wɔn approve maa yɛn sɛ ɛbɛboa nipa ama wo liver no protect no sɛ stomach cancer ne ulcer ne adeɛ nia nkɔhyia bi wɔ w'abrabɔ mu. Nti wonyɛ bi no no ma ɛboa. But one thing sɛ me mentɔn aduro, mesa yareɛ. Wei yɛ circulatory ɛna cartilage ɛna dompe ɛna balm. Obi a ɔwɔ dompe mu haw, obi wɔ hɔ a n'akwae n'akwae, obi wɔ hɔ a ne dompe mu we no, obi wɔ hɔ a ne kotodwe, obi wɔ hɔ a n'asase nti ntwetwe no, wonyɛ bi no no ma etu ɛyɛ dompe mu adwuma. Aha, nti obi a ɔwɔ dompe mu haw bia, wonyɛ bi no no ma ɛbɔ ɛboa wo paa ma wonya ayaresa. Wei nso ɛsa yareɛ. Etu yareɛ ase. Ebibiduro yɛ yɛ eduro a etu yareɛ ase, ɛnsosɔ yareɛ so. Nti wode wonim obi a ɔwɔ dompe mu haw a, wonyɛ bi no no ma ɛbɛboa wo ma ayaresa ayɛ ɔbɔadeɛ Nyankopɔn dea ahyɛ ne din animuonyam. Ɛna wei nso yɛ cardio ɛne circulatory, obi a ɔwɔ pressure anaa BP, mogya mboroso, yareɛ baako ne ne din bebree. Diabetes ne pressure de wɔn yɛ anuanom a wɔn nam. Obi a ɔwɔ diabetes bi emu bɛyɛ 80% san so wɔ pressure. Nti wei yɛ diabetes herbal tea. Sɛ wodeɛ na ɛyɛ type 1 anaa type 2 wonyɛ bi no no ma ɔsoro nti ayaresa bɛba. Wei yɛ cold herbal tea ɛna waist herbal tea. Bi a obi ne sisi akyea, obi tena ase a ne sisi amane, ogyina hɔ amane. Obi nso kooko di ne nya, kooko nti n'ani tumi keka, wonyɛ bi no no ma ɛbɛtu aseɛ. Obi nso gyina hɔ ɔse me ntini mu twetwe me. Wononom bi a ayaresa bɛba. Wei nso yɛ healing body ne PT2 ne activation. Wonya bi nonom a ɛboa ma wo sunsum nipadua no kanyan ne ho. Ɛyi hu fi wo mu. Ɛkanyan wo kra no so ma no gyina ne nan so. Abrabɔ no a yɛbɔ, nea yɛmfa yɛn ani nhu dɔɔso sen nea yɛde yɛn ani hu. Nti wobɔ bra a wokɔ ba no, ɛyɛ a na wonya diifoɔ bi wɔ w'abrabɔ mu. Ɛna wei nso yɛ immune booster. Ɛboost wo system no ma ahoɔden ba nipadua no mu. Wei nso yɛ ulcer herbal tea. Obi a wo deɛ no sɛ ɛyɛ ulcer 1, ulcer 2, wonya bi nonom a ɛboa wo. Yareɛ biara sɛ wowɔ kidney problem, wo deɛ wonya bi, nduro bebree wɔ hɔ a wobɔ a wobɛnya bi anom. But one thing sɛ Prophet Adonai ntɔn aduro, ɔsa yareɛ. Ayaresa wɔ kwan a yɛfa so a yɛsa yareɛ. Yɛwɔ honam fam ayaresa na yɛwɔ sunsum mu ayaresa. Nti no, sɛ yareɛ bi haw a, ɛyɛ bi sɛ hwɛ mu adeɛ. Ehu yareɛ no fapem sɛ obi na wabɔ odua, sɛ obi na watu oduru, sɛ wakɔtie biribi so, sɛ obi na ɔde wo kra nam. Yareɛ bi a wotie ɔya, wokɔ hospital a wɔsɛ wo yafunu nso abɛka ho, wo kotodwe abɛka ho, wo nsa abɛka ho. Wo sɛ ada sɛ obi na ɔde wo nam nnuro so sɛ ɔpɛ sɛ ɔsɛe w'abrabɔ. Cause ndɛ nipa tiri mu yɛ den. Nti no, yareɛ biara a wode a wode nam asase so a woakyi a wonnya ayaresa no, Prophet Adonai ɔsoro nti wobɛnya ayaresa ahyɛ Ɔbɔadeɛ Nyankopɔn din mu. Odiyifoɔ, yɛ nnuro yi a ɛwɔ ha yi ne nyinaa yɛ local. Local herbal tea, organic ankasa. Yɛn ahaban yi na Nhaban wɔde yi ayɛ. a atwa yɛn ho ahyia yi Nti a. na mebisa wo sɛ konkos no nyinaa na container no egu no nyinaa yɛ ade korɔ, but asɛ mehu baako bi wɔ mu a ɛno yɛ different. Nti na mebisa sɛ ne nyinaa yɛ Nansi ade korɔ a me Food and Drugs Board foɔ yɛkɔɛ no, wɔn si yɛn sesa yɛn containers no, yɛn yɛ no biribi te sei. Nti no very soon no containers no nyinaa ɛbɛyɛ biribi te sei. Oh, okay, nti ɛsan yɛ certified. Food and Drugs Board asan aseɛ kama. Mewɔ doctor ankasa a ɔhwɛ di ho dwuma. Nhaban no de bɔfoɔ no na ɔda n'adi kyerɛ. Ka wei, ka wei, ka wei bom. Ɛsɛ diabetes, ka wei, ka wei, ka wei bom. Na in our system now no, yareɛ bi ha obi a, wontumi nsɔre antete nhaban nnua ma no. Ɛsɛ wode kɔ lab ne adeɛ na wode kɔ Food and Drugs Board wɔn approve mu a sɛ nipa nom a ɛbɛboa no, ɛnkɔfo ɔhaw bi mmerɛ no. Nti nnuro no egu hɔ no deɛ, Wokaa sɛ ayɛ ho wontɔn adwuma. Aduro, wosa yare. Nti ebia obi ehu wate, wanya wo number, wɔfrɛ sɛ ɔpɛ bi atɔ a, wonnya bi ntɔ agye sɛ Daabi, daabi, daabi. One thing sɛ mebiyɛ sunsum mu dwuma. Na nipa bi a Bible sɛ osunsum nipadua yɛ honam nipadua. Nti ɛwɔ sɛ yɛhwɛ mu adeɛ ansa. Ah. Nti wei no obi akɔ baabi a wonnya bi ntɔ Wonnya agye bi sɛ ntɔ. wasɔ ɛyɛ wankasa. Yɛntɔn nkoraba na yɛhwɛ mu adeɛ a na mpaebɔ akwankyerɛ sɛ yɛdi akyire no yɛyɛ a na afei yɛsa wo yare ne yɛma wo ho nduro na wonom. Ayaresa ba hyɛ Ɔbɔadeɛ Nyankopɔn din anuonyam. Ɛyɛ odifo, sɛnea na meka no sɛ yɛn nkɔmmɔ no yɛde hyɛ aseɛ no fa kunayɔ ne sɛ date yi a ɛyɛ trendy. Maame Akosua Serwaa, abusuapanyin abɛkasa, wɔkyerɛ sɛ judgement Abusuapanyin no aba. akasa adabɛ. Oh, odifo abɛkasa, wɔsɛ judgement no de aba. Na emom no, ɔno na mobɛyɛ kuna de ama no no, watam no de mu akɔ akɔpie mu wɔ court. Nti ɛnna gye sɛ ɛkyɛw fa bi so. Sɛ ɛkɔba ne sɛ Maame Akosua Serwaa wankɔpa kyɛw, na abusua no ka sɛ wɔbu anim ase nti yɛma wonyɛ kuna no a, nsunsuansoɔ bi wɔ hɔ a ebitumi aha no sunsun fam ana? Mengye nni sɛ abusuapanyin ɔbɛyɛ biribi saa. Cause wohwɛ last ɔba out wɔ one of TV stations a yɛn nyinaa hwɛ bi no, wohu sɛ abusuapanyin yɛ obi a ɔpɛ nkabom ankasa. Cause for the beginning wɔn tie na nka sɛ kasa yi nia nka amba. But esan Nyame bɔfo a na ogyina afa a n'ani abere nti ɛna ɔcreate this mess sɛ ogu nipa n'anim, but ayɛ na nipa mpɛ nokorɛ nti woka nokorɛ a yɛbɛtag wo, because if you are Nyame nipa na asɛm sɛ yɛaba na wo one side koraa ɛyɛ wo na wobɛda nyamesuro adi na nipa hu sɛ ampa nipa yi wagyina Nyame asɛm so ɛde asomdue aba kɔ. Jeremia se sɛ obi ne obi da mpo a, ɛwɔ sɛ yɛhyɛ nipa no ɔware nipa no. Nti yɛyɛ dɛn mmom na wo mmom wotɛn against nipa a wonim sɛ ɔne nipa no atena, wawa nkasa wodi adanse ɛwɔ na Odifo, pretend? Okay. Yɛ wei deɛ ne korakorakora yɛde si ano no sɛ ɛba ne sɛ fa afutusɛm baako anaa asɛm baako pɛ ka kyerɛ Daddy Lumba abusuafo a, dɛn asɛm na wabɛka? Adwebrɛwa na yɛbɛsrɛ sɛ mmra, ɛna mɛsrɛ bɛrima biara so a ɔhwɛ Prophet Adona sɛ mɛnyɛ hufoɔ, nya kokoduro, cause wodi akyire a deɛ wa mmarima awu gya mmaa no, mɛnyɛ nwu ngya wo mma. Nti ha bɛtete wo a na wakɔda ha kakra na wonya asomdwee kɔ ɔbaako etete wo a ɛda akɔ baako a ɔbɛkorɔkorɔ ma wahoma aba ho so. Pressure kum mmarima bebree ne sɛ kum wɔn. Ɛpam kyɛw mɛmbɔ bra ma ɛyi biribi nkosi ma ɛyi obi nkɔhyɛ white white mbɛgyina mu sɛ, ah, Awurade, Awurade hu mma mmɔbɔ wate. Na bɛrima bia mɛ wo nsie yi wo mma pie. Ah, bɛte ara na Rawlings wuiɛ na ne ba bi a ɔde no asie fi Togo aba, yɛn nua baa, yɛn papa mua ne ba, na yɛnnim no, na wabɛyɛ ɔhɔhoɔ, ɔbae koraa hwɛ ɔgyina Independence Square ɔtoto ne nsa, obiara koraa nnim no, so yɛn nua, yɛn mogya. Adɛn na ɛyɛɛ saa? Bɛte panin bi bɛwu na mfe na ne ba bɛpie na ne ba no abɛyɛ ɔhɔhoɔ. Bɛrima mɛnwo nsie o, hɛ, woyɛ saa Nyame dome wo. Fa wɔn nyinaa bra. Woyɛ bɛrima na woawo asie na wo sikasɛm ayɛ problem a, ɛyɛ asotwe. Fa wo mma pue. Ɔsɔfo no ɔkɔbu no atɛn nko, wo nso kɔbu w'atɛn nko. Nti na Bible sɛ obiara bɛbu n'akonta, ɔsoro ahemman mu, Bible sɛ obi yɛkɔ ne deɛ, yɛnkɔ n'ahoboɔ so. Nti ɛyɛ sɛ wobɛka nokorɛ akyerɛ nnipa ma apue wɔ Nyame anim na yɛhu sɛ me ba yi ɔwɔ akokoduro, waka nokorɛ de sen wo sɔfoɔ nti. Wobɛto wo mma agu, na ɔkyerɛ bi a wokɔ no, agyapadeɛ a ɛyɛ sɛ abusua nni mu, wɔbɛsan ama wɔn bi na mmofra aba abɛyɛ street boys. Barima biara a wawo asie no, mebɔ mpae sɛ Nyankopɔn ɔntwe w'aso. Ɔbɔadeɛ Nyankopɔn nhyira yɛn. Amen odifo yɛda ase sɛ ɛto nsa frɛ wo wonya Aseda yɛ adagye Nyame ne dea. brɛ de aba abusua ɛne ɛnɛ megye di sɛ ɛ last message yi a prophet Adona de to dwa yi brotherhood no wɔn bɛbɔ nsɛm ama no yie paa wɔn ani nso bɛgye ho papapapa firi sɛ ɛnɛ deɛ Prophet Adonai waka brotherhood asɛm de ama wɔn. Ɛyɛ too much GH mɛsrɛ sɛ wobɛgya wo comment no wɔ comment section hɔ de ama me. All the social media handles no saa na ɛteɛ. Wo subscribe a like na wa share na afoforɔ nso anya bi ahwɛ. Me din de Dark Gold yɛbɛsan ahyia.